that council registrar ebe court am ya to ma no enam se me da court nanim say pakoso Hene so yemfa ne mra court na omonso so entutu na no traditional council dey so no hin ayi abusuapani bia nkoso ayi wo ho Nyansapo TV kache unua se enei adwoa matenase a nsem bi di kan nsem bi di tie trendy e wo social media no so a ye ba bedi ho enkomo onim se ne court akọ asetena na enentia ye te ene se finally court kwa asetena no o mabiem se nyame ya adoma 26th 27th October eye Dadiesoaba Hene ene Kumasi Traditional Council yemfo mo bepiemu e wo court omo begina daka mu na sabio lawyers totofewa fobi aba betoto ma no ewo nsem bia efa Lumba eye niwo no ho nsensem ene abusuapan ni tu a yatu no abusuapan ni tu park say Gging tum abusua mani ewu papa esemsen ka me bomi mu ati say na me kata mani na me mu di nkomo se enei Kumasi Traditional Council Kumasi so sini bibia o yadomu kogina court ede ne baaye yatena si yebedi ho enkomo yakase Nyansapo a wo se sade no badwenba kwan so meme se abusua mekasa ebeye tenten na nankra agina egwa na mebebo apini no na mene no atwetwe enkomo se nsama yekoso social media ne so no anope watibi na wote ye no kra no oje ne sen ebetimi aye possible ebese possible ebetimi aye possible say Kumasi Traditional Council 26th 27th October ye betimi do makwa akopie mu e wo quarter na nankra memo akwaba mejusu eburu na oho ye de ami ado me ho ye apomuden no e wo pa o nyame nti me ho de setrata koba eno we ka say want to tuntuma David o say de wakọ no strictly way se me ka say African way se me ka na afade ne den we de kire mu se de wa wo kan eno na nankra be ku yo se duru ba bia na ya kai yenchi kakra nti mpanimfo bu be se ohu abrewa ana se akokora obeka se omfra awia mpada so ade ade na nankra nti ne nyina no ye de kire abrabo su se de sitie na ye wo niam bi wo a wo ye abrantie a esa wo hwe akoduru ba bi because brana wo bo nyina wo de nyini na bra bi wo ho abeduru ba bi ntimi nsa mo sa abra ne bi nti ne wayi afiri ho na mmom se ahokeka ene ahosiesie de eye mapani bia ti pani bia ba bia waduro bia no ese otimi siesie ho na ho ye fe na mmom enye ne bone so anase adwumbone so na naka ene de wonsa ha me hwe from esuru kwesi from a say me papa yi na naka person obanyino we de emfa no nto because mani abre nana what is here the mention kokko because mention na say Kumasi Traditional Council yes am ya do 26 what is say ya de mu court why Kumasi Traditional Council why na de court high court unhu letter ni bi oh na naka unhu bi on sempe for so kan kwa yitie ne kwa why na de manhye court ene Dadiesoaba Hene kofa ba akofa ba on say enipa bi o sori a no agboni trim no aye de obe no aka de obeka on eyade eya na wo se ne hwan na asabe wo de manhia ana se traditional cancer court ne be yi o ko pede ebe yi enye ye lawyers for akasa o enye ye o mo se kian ne ke kwan kro mo be fa so de Dadiesoaba Hene ni Kumasi Traditional Council we be pie mu 26 no o mo be fa so on say yes enye o mo nkopa akoso Hene so to aso on say since money nti na eche edini on say wo bobo na din bia be piem nti say din na be piem no e na ono antutu ne niam ye betimi din akokot na manhia de we na manhia akokot na so udna ko gina lawyer bia nim so ontutu na mama bo Kumasi Traditional Council di o enya adwuma sabe asante na da ho no enya so obi afitin na oye de ope na obi e kan de ope o oti ase eni nti na maka cho se ensemoni nti na eche edin enti wo mu no a wo mu di nsem bia ensem fra no wo mu mom na e bia court betima fra wo mu ema ma betoto akototo wo ma no ema ma ko yi nsem bia no na nye traditional
eyi anase manhia untimi wodino de kwai ne nyina ye Lumba nsensemu yi asemu ya ebubo ba no mehu me kan ye say manhia twom ho afisa nsem we ho bra na epempenso ye koye yie wo bra ntawantawa wo abusua ni mumantie na nkrofo bi ye kokoasa asa nhwehwe animu ye pese omode omuhu se omode omo kire wo do de kire Lumba so omo kire de kire hwan yo ene wo hu bebi ana na akoduru tese mafeli o mafeli because me tina fidikesie yi so hampo me hwene peja mani kan say ensema me tete se letter bi na Appiah fontite fidikesie so me hia letter head da so hwan letter head da so no omoboa ti omontungu because me hia entimi fo mo ho be gro sa ne ma we ho Kumasi traditional council wo dwena no mo dwena kese impuntuo de ama eye Kumasi man na enye sansem we hu na sa ni nyina no makagu oh chese de tie ni so nse obi amfa ni nsa benkum kire ni papa kura se kwai ade bi wo ho a ye bo ho ban ansa ne ahwehwem so ati ase ntinye se asem bia oti ya se ne mpanfo ka so wote da se abra na nanso apagya okura se ye chense ntin so kwa akwaji bi da bi ti ade bi wo ho a ye hwe ye hu se de ade ni si kofa ansa na yakoyachi ahwehwem mu se ntina ma sa asem we ba nti we ntam ma yekoka ni sei so no man fere nti dia wo ye ne de eye na utu mirikado na wa fere utu mirikado na so eye nti aba ni sei na wa hu se wa fa na wo kire mu no eno kire se sebe asante eda wakoma so nti niam bi koso na se enkoyi a untimi ntana ho sa na ho se ye hu na asante so yo ba so ye be ma so ya akola so ye pani sa na o si hu na asante ti ade bi koso na se nya e so otimi so regina na ye hunu nokure na ewo mu no a na ya san da nokure na eden edi ama ewiase nyina so aso ate nti nana ye hwa ade bi sa Lumba case na akwakoye nsem a ye twi no social media no so ene ayese wo kine se no na court nsem ne ye mienu de na busuafo no ehwehwe animu a wo Accra High Court injunction a Tupac de koto celebration of life no so ye ba Kumasi High Court a na ye body a sese no akosua brempoma Lumba nua bai any immediate family na hwe animu se omobehu baby property a ye see Lumba because enche na ye bedi Lumba ne 1 year anniversary aben kra ne sa na ye so mko pie mu court on the 21st June 2026 no ana Tupac kwatwebrefo enemi ka say yesi Tupac abunikete mo wo UK ti court nsensem e koso no onko obi yeso de letter bi ba abonten say na Dadiesoaba Hene ana de sa letter no de ama no ni fekuo mu Dadiesoaba fekuo mu ono de sa letter na mana wo de ne letter head ai atoso enye no nko wo sama no second letter eno so Kumasi traditional council letter head eda so say pan a registransa ehase na bibusa say na who call Sam eti bi basa ama sese no ensem na daniama ye kwakoka abusua pan ni nsem e wo court asante mamre sa na tie o nana tie asante no enye se ye bibia basa sabe abusua pan ben ena yesi na abusua pan a okoso a kire wo Hene ana se ye ne ko court ema okoso ana se ye gazette no o Hene ye gazette o abusua pani bia ni ho a ye dini si abusua pani abusua ena di wusi ema mpanimfo a wo fie ne mema mpanimfo ne ye kan adwene bom se behwe abusua no so ye de wi a ye wi ye si abusua pani wi a ye mfa nkoso a nkire wo Hene ena ye mfa nko court ana ba bia se de ye gazette ahemfo enti sa abusua pani no krata na wo se free ha ne free no ehemfa no okonya free o se Dadiesoaba Hene enti mi enti so okoso a kire Dadiesoaba Hene de a ene na ye Dadiesoaba na nkasa na asem efse o Hene bia no abusua pani bia no a osuaye abusua pani bia no a ye gazette no e wo court ai de ye kwaka no wo ho so ye kwaka na wo konya krata free court na se o Hene bi ho se ono na ama utumi se wo da so ye abusua pani ebi ne osa enti nananom na ebi wo ho a omonto omobo ase omonto omobo ase na Hene no ansa na obedi Hene no esese eniema bebre wusua o ahemfunu bebre ato amamra ne eniema bebre ato agu enti asem a enye o masem kra no na omu kodi animu
emfenimu ena sansam no so wanhweye na koduru baabia na wankasa akonwa wote so no wagu akonwa anim ase ma efia beka ho nti na wotena akonwa nso kura enyeye sembi wo ho a wa na utimi kwa yeduru baabia so yetu no so I didn't know see yetu if say want to do ni amaye asem a ekoi enye wasem emfa wo ho if say abusua no nka ho enye nso na akosi abusua pani ma awo mo what I say enti so omanya wo masem a na so opese wo kan bia me emfa meda manhia na manhia mfre entena se nhwa akopem tam asem no ne ka no ebesi po so enye se ohini bi na wo de wo huri afirim akogina baabi se wo de wo kwa akoto ato aso anase wo koma adwene bi so na sa adwene na wo koma no so no wo sa akofa tumi a sebe wo hyase ne nkrata so na sa nkrata no kura no nyaane okofa na wo hene wan na de ma no asam kase na eboba no enti sansam ne de enya nokure ena abusuapani nsusu nsu ankyere obi ayengezeti abusuapani so enti untimi nkwaje krata se court say ana tu pa ke court ade ko ye said Dadiesoaba Hene ni Kumasi Traditional Council sa chase eruntina me ne lawyers for ne pe omo sansam na o kan wo mo de nisi akonwa so debi na fe de no msa kwa chase se yendu no obi a ono wasi wo hene ena obi di asam to so no hu asam no emfa ne kwa mu a ono timi de nsasi ne boka se da bi me na me di nipa ne si sa dibia we enti di amoka no me mpene so anase enya adwuma na ehe no okoso akire traditional court anase traditional council okofa wo masem e de akokọ se oni Dadiesoaba Hene e de ebam enti na Dadiesoaba Hene no ena ono so wo bibia waka dia ono de court mfra no nkoyi na no ono de enfra no ye Kumasi Traditional Council to baby na almost registrar for Kumasi Traditional Council so sa chase na me chese okoso aye wo ho ana dabi omuko bua no musu abusua na na fe eden no musa ko chase eden no musa ko chase so nti nipa bia se o ye bibia de bia me kan se nipa bia o ye ade afa adwene yo wo de adwene ya na ebufa so ebeba nyansa wo di nyansa ya de na ebufa so asebe ebeba jimi wo ye ne hwia enye ye so ati ase sankrata na mo amode na mo no wo nkoso aye wo ho ena wo traditional council na traditional court ma o krata bia eye den na wo kofa krata e de court say ohini wei ene traditional court na traditional council say be da so ye abusuapani na wo musi wa abusuapani na sa fekuo no anase sa no mo hene no mo gina fa hen enti abusua na esiu ene omo de ama omo abusua enti se abusua kwani kura yesiu na sa akonwa na wa abusua mu kura enema bebre ya akra wo ye ntamfrew na mo wotire ko yeye na sa akonwa da abusua no mu ana wo abusuapani no utaba himfie ni ade se de ebe ya ode hie konwa amane bia obehu kwa abefa so a obebo ne sere ho ama na sesa de so wo ye so enye obi a ene timi ko abusuapani bia ene timi ko ahimfie sa eti ono sa akrata no okonwa na wo he ono de ko kase sa fekuo no ensa hyase se yentu no so enti de omo keka ne de emfa nyansa bia anye de enim na yenhwa ade bi yetimi de ohene ejina court adakam totona no na mpese Kumasi Traditional Council ye obetima kire nsemu so on say enipa bia no se wa mu se de awotie na se ototo ho ase a wonim gu ase ene nti na mpanfo ka bibi se sebe se one otwea edi agro tafore wa no se wa mu se wo ye hene na wo jeja ho ede onsem bi a etoto abonten ni niam bi a ense se odu hu ko wura mu a ebeduru ba bi ebefre wo e se wo na wa ma ho kwan so ohiri bi sabi otimi kura koton asase bi kura eni kwan se oton abusua asase bi a che so no nkwan ni kai obetena mu nti ni wakoton abusua no betumi de wakokot eme ya frew na kwan kura ofa so a oton asase na abusua ni nim ho hwe no oba be yiwa no enti wabrabo no ena be kire se obekokot anase onkokot sanity enti na mbese me hu se ya lawyers edema immediate family ma me akosua bempoma yini obusuapan na ya power na obusuapan ni brefo wo fa ya poku
omo lawyers esinkete sekiane K26 no mo de Dadiesoaba Hene ene Kumasi Traditional Council ebe piemu okoto no me busa se obetima kire nsem bi mu because say the idea na kika kɔ no de e kam yakwa se nye letter no kwa e fa busuapani tu ayetu no ho nsem no mukaka ho na yehwa ade bi yo obetima kire mu se atejo no a bibia de kire mu o atejo no a what you say asema ahia na zo zo be man de ni a so didi enwunu ka ho so what you say asema wa ahia o so se chinchira me man de ni a nto man de ni a de se enwunu beto enti man de enwunu so ka ho what you say enti se bibi basa ono a na pese medie ena de ne wura sa ate bia no enti nana se na mebusa se Dadiesoaba Hene ebetima kwa kogina dakam ama sebio wakokyere niema mu sene ene no yehwe ni mu se court kwa asetena obekwa akokyere mu no na mepese mebusa se because in some way twetwema so pa se okogina daka mu mpa onkan hunu se enya tupak tu ayetu ne nko a ana sebio okwakodi ho nkomo awari sama abobo from akosua se wanu odobroni penso mo hwe ni mu se ohene mpom bi beba aba kyere mu no Dadiesoaba Hene benya kokodu a kyere awari semu na wo be kyerem kura na wantietia nkrofo bi na so nana obele no akirem ontimi nkirem ebisa wankai amamre enti ontimi nkokirem what you say so okasa o kirem a enye yi ebisa wankasa no wadika atu anamon bi a wo wakogina efa baabi so what you say ana asam so sa wo ka wo hwe baabi anokure da enti yese se nokure ampata nkontompa ntokwa what I say ana wadi kan wadi kan agina baabi baabi a wagina nan so no wa nyina baabi papa wa nyina yi enti se wa nyina baabi papa sa enti se akase bekyire ma bere no bekyire because akan ye mfa bible ene ring ene nkrata anya de enware enti se wo koka krata asem a na wo koka kwasi kokko de anasa wo beka ye de enu tiri ye nkyere nsem bi awali nsem mu no ontimi nkokirem okokirem sese efse ye de nsa ena gi aware de nsa na gu aware ena so wo hwe ekwan a busuapani topaka afa soso no enya no kwan no efse busuan no mu no enipa bebre awuwom so ogitum so no ye busuapani dia so nipa bebre awuwom a yade da wo mu asie wo mu ma busuan nyina nim ba bia yekosie wo mu nyina ekobasan ena Lumba de ono no nko an de yehunu ba bia ni funu ewo ene na no okwa akokirem sase obekirem sase because nipa bebre awu abusuan Dadiesoaba Hene asam ne anu adio nipa bebre awu abusuan mu a utopa na ya busuapani yesu ye ubu akonta obi ehun ba bi ekosie ne ko ba sen ena Lumba nko a de yehunu ba bi a yesie no yehunu ni funu na afe ayi a wa so ye enso so akonta abu enso so anu so akoye boachi bidin na abusuapani so nsamasa beka ho so eti se wo so ka se okwa akokirem sese maybe okokirem so the letter man say when you anchelu mo bi oda nana so enti nana na o say still na want me nkyere awale nsem wo ho ontimi nkyere wo bra court so aye krado say wakwakoyo ohene mpon a say bi o wa santimam do anim na mamre na mane ene o baba be kyerem no so ontimi nkyerem ontimi nkyerem se oye na adwen so obekyerem dia ene no ne ma ewo ewiase nyina men ka sante angombo ewiase nyina na ebenya amane ene na o kai masem bi a yewura eka ye e wo manhia fikesi wo bra na wakwa asetena o ka asem bi se uyo ohempon e wo asantimam ha na sabio wone wona enya ntawantawa dikan ene ne nka asem no e wo fie ema abojo embra ansa na odi asem na duru onu yewura nanim enye sa wo sa ohenempon no isi da se wakonwa ate so ebebo anase ebetwewa so enti na u kirema mahu se emman kasa ne ba santimamu a omu wo fapem e wo ya santimamu ha se ye kan konwa kra akonwa bia ye oba emadia enkonwa bia ye emadia ekwan bia wo fa so a unya akonwa no se ohini bi ne boma wo se wo kwa akon na akonwa ye
What I say, Jisa Kunyano, he be said that Boma say, we dear a mamma Kunya. Nessa, yes, Akunyana, who he be a Boma and as a Wakuanyano. So, no, Unyama, Emma, and a bedi Akunya, wolf as a four, and a bedi Akunya, be 2 money there, on Besson, but me about Kunyama Omo. So, Nenya Akunya Potena, Momoteso Yakunya Tuntumuno. So what I say, Tinko be a Emadi, and didn't say if you're my ye. Oh, and this all no mammy, and answer Sabi or Hene, who know him a ye bibia, and so we ye, we have a year, because we are there. So, so when you so your fast, so your nana, so your mammy, we never dear could say Kim or mamma no. So, and found so, what I say, oh mamma no. And the bonny and idiot be a sefatabian, as all the man say or him or your mammy. I want to boat chidom with dear Cunyano. So what I say, and the Mida Debian, Yana, Mediura, a young so, if say, so said near or ne, Sebi, Nahimamu, Esitia, now Acunya, add the F and then Nicacuraca, that's if you the Ebinumuye. Oh, and nam sa, and near Mohoni and Traso Nintino, and a yatraco drew baby and ne. I am for be ever quacky your monsa man or court. Nina a Lumba. So, and a massam dear. Young Fania grow a hinsemo as antiman. A massam, and Tina, a drew baby, a sam mano, or mushom who see ye, no more crow who see ye. So, the infam man Niagro, a hinsemo as antiha. Cause in Kunyan I am Madia. Nana Yansha, dear Lumba, and some name Bobano, meaning so wait, dear Chile. Because Aquaquaya, a mamren sama and Crofo person to Tona say, maybe say a shard, dear be say. No, say that Dadiesoaba him kwana ye or him pon was Santimem Hasi. And Jaden on Kwani di, as some name by my dear Chile. Nana wedding when you may say, me percent me chan trotto or bisu and as say. Brandy a baby say Lumba crown, ye danian in tie. Say, Bia cry, ye queer Lumba, ye will come say crown. Dadiesoaba Hene, one of you bottom scacochia, ye. Ubati said Dadiesoaba Hene, Dadiesoaba Hene, at the debang corner on quite ye body this are. Say, we are sinipe piano. O prayer, Obejo. So, Anna, young who's the bedroom of near Pioneer. A some net da hono. Nanka, as I said, Lumba, Nina Busha Fonina, dear Semini na Bedamensia. Na mensia to no boase if you shall say no more say adbeshe senyo de beshe senyo semfie dukura na komunya abotrema mensia na mensia hwehwem eye bibia a kire kwan ansana ana mo anya sa ana sabe onim de na ompe ne ho asem ntino o twe ne ho firi mo fa mo asem nko na se mo de mo asem ko de afa ye den na asemu a unim hu biem anase wo se yemfa nko no ukogina baabi akobo nkontense me kohwe okohwe no apede ni won fa bo kra ma hia what you say enti o pre a obedwo o pre a obedwo enti sa ne ma na e kono ani din adi kan ewo mu ni ade ne de ese se oya hweyi so oya hweyi na ese senso se okokoto no kokko yinsem bi o de obeso okoho na traditional council de mfiri no no mo traditional council de so no hin ayi abusuapani bia nkoso ayi wo ho na so mo letter head da so na ye ngazeti no nti sa letter head no ene ye bebusa ba bi efiriye obekom na ahimfo no bi kwa hyehye ho ada enye na de so aban ne nko ebebusa ba bi efire na si ehunu ba bi efire dia ene na kwa mfa so nyaaye no na no so o ma kire so what I say because mention na da ho no enye se yehunu se de etio saa no so what I say inimdifo ni mpanimfo akese ani sunsumu ankasa ena wo menhia ade bi efa yewura akotoko hene hu bia no sunsumu a wo ho no enye bi ne yedidi ho agro saa no what I say enti mpanimfo ka bibi se so onyankopon pese kuro nye yenti ena obo ta akora ene ne krama ye den ebesiye ase chesen so enti menhia na wo ho no nyame adi tumi akese ne di yewurachi so sene ebeya asantima bekoso na wo soriti asantima enye ye oyi asantima hwe enye de enye ye enti so wa kope ho asem kope pre na se wo kogije ho pre ja wa ne ebeso ja mu adem
watenam na se be hyeso na ahyehyew so obetumi afiri madwane so na afiri madwane so enti eduru ba bia eni kwansa ahemfu ni bi pepere wo mo kodidi nsem bia nim sa so asema wu ni mu bi no wo ye den koma ho krata unzu kan busua no to no pa che se pa koso hene so den krata ma ayiwe ye kare se lumba ni aba no ono so be pa koso hene de krata ma no a ono de yen kan fan se si ne pai enti ja o mo no mo bla so ta se enhoho ene nkrane enhoho wo anka na se dua soro ene nkrane enso ne namfo na se enhoho nya ntokwa wo soro a nkrane ze mekọ akopata debi ogobede o wa na afre o so eyen hwehwe animu ena masa ne manyi na ekoso so na se wan hwe nso ebeduru ba no ese o party a ne aka ahiro na woni se no bepiem wo social media no so a nkrofo bi ahyase ebose bra ebeto odwa eneye se Accra High Court ajetum wabiem se Dadiesoaba Hene ene nanano mu bi a mo Kumasi Traditional Council 20 seat ebehwe mo ewo court omani joma agi na ne se ene se Kumasi Traditional Council bam de ene yewura so bebam obefra komanshi ya sa do mu eka o obudi mama mere ti o mu try have social media do so yewura de omambi ono simsai so o pa che se si a Kumasi abam de ene yewura to ntena se e ma fa Kumasi ne mu nya fa de obeba manhia ba yi hu ano sa na krofo eka jubilate fa ho pa on ntena ho so na munkowi mo nanka na mukofia ya beka se ono na wahwe mo mawe nanka no nti kwankura mfo azo munya nanka na wie na mo yare no mo mekire wo ba bekire wo ba bekire na krofo kunya betima ahwere wo mo hu asama da ho no sabe yento sabe asam no kura da ho yento sabe nti omo mpa nyina so papa bi nanka animanim ya no omo mpa kwan bi enyi omo mfi sa asem no se de aso omo nsare omo na yo he from de sane se ne ene enyi obi de ku antwi eso nsa eso na de eso do nsa be san ene de aso ri mi nyina twe de chope wo sen no ya no for so ai ntimi de kan se momma yem pepere ye ho na asante ya sante sem na yensua so hwe asem bitimi beto wanim wa timu se asem na aba no ese ojama wo eye afutuo ana ade bema wo omo fa eye omo amfa eye enye se wo na wukodi akire wukodi animu na wudi akire na wuyiska de boa na nso asem na beba wieye no na papa bia mfiri mu amma no na ukoya na se wo bai etinya sem bia na yedi akire o so enti na se pani due mate nso mante so ti asem bia ba to bo ase se wo ye pani enti na se wo ye pani so enti na ama wakonwa asipim wo tena asipim so na defo akiri asipim no na wa busa ho se asem ye de abra mi a ekura mi ana se da manim sesi ye asem ne botai pa ne se ni nyina so pa ne se na se me ka se metu anamon bi afa asem we ho a na wieye no ebe wie sen so ade abadwo madwene no na nyansafo de monko ye ni sei mo pekura mi am de misika beboa metima aboa mu abombusi amam de ayi mu wi am de misika aba na se mu wi am be kakra ade aka ho amame nyansani de no onwene de bebe akire so eninti na ha ye fra nyansafo so nti wo ya de bia fa adwene ye ne ja fa nyansa to nchen nyansa ne beba fa adwene momu ye fa adwene ye na nyansa ne na nchen ne nyansa ne na baabi so unye nyansa ne ahu ti fa adwene bi wara nyansa ne bia wo dwene ne ba dwene ma dwene chena be pese wo ti ase tie pese tie fo ti ase tie nyansa ne bia wo dwene ne ba dwene ma dwene chena nyansa ne timi ka na me nyaska na kura na me wukura mepe se wodi de kakra na ska na wu na udi de enne no de ade na otimi de ye yes in case wu ni ho a
Oma wabusua wonchirima ne emfa so bempa no mbenya wo so. Se we de awie wo so na odi wie na wo koye no. Na se abusua nsusu ni ho. Na se abusua no nso amfa adwene ya se wadi usika da no awie wo enti yanso ye jawa. Se the ball nya ball as na de wo kakoto. Ti badwun ma nwene sa. Badwun ma dwene obia ho. So odwene ade e bekọ akọfa musu aba no opam no de enkoso ani yedi empuntu obeba na ekọ akire no na opam na akọche na de na yeden aba daachi ni nchire manti badwem ma brabo no ne nyansane de yenye se we de emfa ha emesa yenkọ ebe bi yenye se na yenye bure munye se de ebesi bia no mo ba kan kire me no de nse ebo no bo so enso nsana de bo bo ne nko ba bia if say bibia na ewo bi na ko wie bi so ade ase nti se wo ye bibia enti na ese se wo hunu ba bia wo fira wo hu ba bia wo ko enti anamon bia wutu bia na tenase se ya hemfi asemu se ye koto asemu se ye dien tenase na wankasa na asem na beto ana se wudi asem tenase na hwe se asema medie eye papa aye beboa me edidi ame ye na no kura ne kwan so no so se nye ne kwan so ama obi ntufu na watu hufu na asema mbe frofro badwemma abrabo no on se ne me bo pa na me chire nyansapo adwiri mu nkitinkiti na ne bre pa na ba ubesani ni nyina yate enti badwemma enye enyansafo apem nyonko ne badwemma ba na hu se Tupac yinso wo dwiri ho me na odo na kofa we na aba o ye tu mu se ye tu Tupac ni ye nyansani ene wanya nyansafo nso di nachi omo dwene ene ye nwene daache eti senka madwemma bi ebedi nachi a ko bebo na beti akase minua aden ba bi a ye do ye nsan ye chi na nka ye nyini si na abusua ne ye nyina ye nka mum na wani ye bi kura wo kura ye be ye mpo so de asie bia no ye mfa kwan bi so nkyire bibi mu nya den enkyire wo mu eye den a enti asie be se abusua adua ye ntwa na abusua so nya asafo ne agba agyan tu a ye se ye tu ni nyina no ye nka se ye yina fira abusua no mu oda so abusua ni na wonya o kandi ni na wonya kandi ni bio ye no mpeso beti ase no sa abusua na ede Zodiate. Ebenezer nya konwa. Ara na kenye danka obi ko ho ama enne na nanom ye de nanom bam. Oh say abusu pa ne wudi ne ye de a ede. Say utimi kan mu nyina bom. We asem na odi akire, we asem na odi akira. Udidi kwa. We fin kana ba, obi beto pa no abre, obi beto samena, obi beto tawo, obi beto ntoma. So, that's why nye ni ye a. Bia no so ayeshi bia hu ana ne boafu ti gwa ense Tupac de ebi dia de bia bebre enti de bia no na wankasa udwanwane so say na yesu okwese UK ka we tu mai mai ka wo ji wa homi o obi ampamu wa beko so nobody ta no do no ono ye dwane so enti abusu apani no yenhwe ne yie pa se yenhwe ne yie a de pa na otire ye kura na se abusuan no akonwa san dam kura de a ene o chan abakoma hene kura na nankra ye fa wunsi yakwakoye ase ahimfi asem court sem nti empese beka ne bebre na yenum nsuo ntwope yentedi yese October ya because July ya make say court boabo no ho akọ break omokojo omahome nti ombeba no na Lumba case na ye hot ye hwe ni mu se ampa se ne ye di nkomoi se Kumasi Traditional Council mamenyi da de so aba hini film because yes ono de so person no ko enti me board me ye de ho ban kese pa no se ampa lawyer for mu didi amaye mame akoso abempoma ne immediate family no betimi edi Kumasi Traditional Council kwakogina daka mu a eto job wa ye na ewu kroma sei ye de ani behwe ne ma ne de asoso ato form na yesua ya mamre ne ya mane nti you de fancy nti last words de be na obeka na ye nsori so de me pese me kan se yesu ohene a ohene bia o te se sofo okay sofo bia
Se wanya kronkron a wasɔre ne nyɛ papa. Onso ntimi nya kronkron kwa wiyo. Dabi kronkron. Oye nyame o. Ti o kronkron no. Yo mahodo. So kronkron no nkyerɛ sɛ obi kyɛ wade amenye. Oh, okay. Na emom ade a ɛyɛ abusua ade a wo se menko amafa. Ade ani wo se ma yesi. So hwɛ sɛ obi atɔ asase Hene a oni ho. O bae no. Fra wo mo enhyehyɛ bi ne wo mo nyɛ. Enye se magye wo asase magye Hene bi kura timi sa ton asase na ono akura ya bɛka kyɛn sɛ Hene wa yesi no asan atɔ asase ne nyina. Na asan de manso asan ba beto. So frɛ nipa no bra because edom na edom ye bibia na ne wo mo ntenase na ye nhyehyɛ foforo ɛde ma wo mo ombedi so enye se waba foforo ntinu na sa akɔ ha wani because ha wani bebrebe twetwe wa utiri ho what I say ye bibi nkakra ma wo mo no asebe wo mo te won sa aseso no se ne wo mo so betimi anya bibi ama wa ekina bi se bibi eba asase asem bi ba asase no obetimi de aka so enye so ka ha wani na waje na waton na wayesei na basa na asase ba ko no obekọ na enipa be mi no amensa ko ho ete sa Hene na wonya kronkron so why say sofo a ogba po asore de enso ko Hene de wototontoto ye papa upemputuo ne nkoso de yedie ede ma wo man onye mfenimu won nsem bi mu asem bi a obewura mu no o hwe se asem no wo ka na watwa na atwapre anasa atopre ba ko pe a akire bia emma ebe ya asomdwe nko a na de ubenya sika di atafre kakra na de ha obeba de mesere ene de yin free abrabum kra na nankra ebeda wase se dade dai na no je pene na ne ye betwetwe nkomo wa fidikesi so abusua aha de nkomo twetwe nu esi Nyansapo TV so eni mesrew se obe subscribe channel no e de ama me ne nkomo a ye di no obetimi a kire wa adwene e wo comment section na se Nyansa wo hoi no eni bakufuo tim ene me ne nankra yeso a kire adwene e wo nsem bia e koso e wo social media so itu so betimi ne waje nkire ato ase kama na bibia koyi e de amaye wo abrempon Royal Kente Palace ana aso masene osomfo aso na ka kire adwa krum ne me na metena ase a me ne nankra edi enkomo nyame abada se ne yebehia bye bye. Adenti ni ebube ne brebe eze ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane yekese na ntakra abon e die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben antima nyina ni mu